Ebi amanase abusha empefo bayina ilikamu wonyina baba ma obia fisiapa yetusie bi me manfu empefam no ngahia wa nyina wonsusu mo afisiapa ma nyina yemu apa afi susu yin hu bi mi ye na yehia wa nyina afi yibra ya apoka du brada mi hu ni da uso ai wa hu da ti mo bia baba mo bia fisiapa ye da gesia ye rekai Ghana fuku ana se ye ka fuku mu abakose fuku enwa asem no ni nyina etima mpongo koko ine na fuku no atrew etima mpongo eko manwase etima manwase eba de eko dedewa asa de ba manwase efuo ebipi amanase na amanase nyina wanya ni baby kono wanya me wofa wo atipel edebi abeko hon okache bisi ewaye mampon kuma na me mampon penyin ni me nti me metra esene so hon ti na debi na metra ya koko ine osi wa metra esene so ya me metra di ukosana service di dia bi mo wi amanase awum se wa kin memude na so awaye mamponkuma mampompenyi na sisi okasai aye osabe ma kwa bi tu da ti koko ine kuku tete kwa chini kuku ne bai uchi Maybe at the end, my man started to get to a hole. From a fair happy Mahamoji and your son at home, but permanent who got a visible from 1879 to this day present Ghana. You who got a visible. Now, who I want for super Kuku gudi na ofilia ebesho na kuku no tete kwa shiri kuku ne bai edi kuku no mweduman asebi ho ano de gudi kuku na okaka na menkan chirubi na min chirubi amsusu ise da aga na ban wa mu se yiwu kuku yune ebese ye boawo na osusu ebire fi na sema ka gogo no ho obi biai na bia tuba na bia ti gogo wa mo fa su bibiri enuti na dede ye hye mfa mamponkuma de onga di kan a hye fa na mtempe ke de di kan de tu se bi ni de tu se bi sam ni na ye nkomo bi ayi didi bi efem e ma se gwedi abaso lefi na esha so ha mankoman ini wasem weye ma wo amanase wo iti de weye wo biara etechi afi ne nso ahye de ye biase wa ha di ne nso ye de ye nyara bibia biara eso betechi afi angebe ne kese na mu abansisa ni tini yehu niti yunye na nti afi ni mu fanche afi ebeba no ebe kase na obia timia bebi obi abubu oga na bia afi ebeba no ebeba ebisu nu ne draba manko na imani no aye kase enese musha ayo ya ayo fono wati chefu matare ni nema bibiri ebe ya o ma fu be mu se yiwu kuku ehun ofaso kuaye ehun ofaso kuaye abo oman kuku abo man bi bibia ni Ghana ha butimi di abobo bosia yise kuku go di abobo bosia box side di abobo bosia bibia ni Ghana
kwa ya wo abampa oyechim no kasi koko na yibia no bia ngoto ne do abuti no be ni bisi Koko ine. na koko no uni na wo bia bra na esokoto man na ono to no de ko yini wase na koko ine o sabe ba kwa mi tu dati beka koko no wasem sa o sabe no kwa mi tu dati koko no kwa onu abi o esi o ka koko no wasem Oyin galina. afina pese bi bi ija sie bi Oyin galina. ndana ma ya mo ba bu ya mo be na ma bo ni sunya koko ni bi na bi ya wo ga na ni so koko ni ni o ba si se anu se su koko yi ko anya bi ya de ba shi ni na ba ga su ni na bi ba ba se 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 ma ka sa mi ya me ni Oyin. bila ba na ma bo ni nya sa so ni be koko ni bi se de be ya koko ni no edi mu na etimi agya na nso enedai emani bi se yedi koko dai ahyehyɛ so a anya kasi bi na mmom efi afie bɛba ne de ɛbɛyɛ kasi bebree mo a mo bɛba afie bɛba ma mo ba ɛbɛsɛ na frɛm bi ma nkɔnkɔma yene deɛ bi ɛbɛyɛ biara woka ho bi sɛ wote ase wopo wompo woyɛ me nua wɔ mankɔnkɔm ha wo papa yɛ no wɔfa nti woyɛ me nua nkɔ nti biribi a ɛbɛyɛ wo kurom ha biara woka ho bi ɛmfa ho sɛ wote atemfo no asase so but biribi a ɛbɛyɛ wo kurom ha biara woka ho bi nti yɛto nsa frɛ wɔ a anɔpo awio anadwo sɛdeɛ woka kyerɛ amanasefo no saa na wososo sɛ sɛ wobɛka kyerɛ wɔ ha memu bibiaa ɔbɔ mmɔden baa ha ɛyɛ nɛ dɛ yi sɛ ɔsɛ ne bere ɛbiri bi sɛ wobaa ha akyɛ nanso mfi yɛn akwanneaba na ama afei na mabɛdiba nti sɛ mekyɛe a momfa nkyɛ ɛma ne sɛ bio na mmom da foforɔ a yɛbɛyi bi mu no de yɛbɛyɛ ne kɛse ɛbɛdi saa na afei yɛn ho aban ne mu na yɛn ho deɛ ɛsɛ yɛyɛ baabi a ɛsɛ yɛkɔ ɛbɛma koko deɛ no ayɛ kɛse sisi akwanya da hɔ ma mankɔman sɛ koko festival no yɛn yɛ de koko ne bae aha ne fi nti yɛtumi yɛ koko festival na afi biara kɔpem sɛ wiase bɛkɔ no awie ɛde obi biara ase obi ọba ha ọba bẹbua n'edina de adwumani ahyehyɛ n'aba so no ɔkɔ nso a onyankopɔn fa ne nkɔ na ɔbɛsɛe biribi ketewa biribiara wɔ yɛn ho no onyankopɔn hyira na ɔnhyɛ n'anan mu na esie nyinaa yie hallelujah.